Ama Tundra, ɔfaa ne nyinsɛn wɔ Ghana dada. Wow! Abusua Ama Tundra a ɔwɔ ɛyɛ Kumawood mu Akabenezer a yɛde no baa abɔnten no a wɔde twa ɛyɛ YouTube skit no, waba Germany ha abɛwo. Na ɔbaa a ɛbɛwoeɛ no, ɛnnɛ asɛm kɛseɛ ato yɛn nuabaa no. Barima a ɔbɛyɛ nkrataa ɛde ama no no, wanya lɛtɛ afiri ɛyɛ Ausländer Behörde. Baabi a yɛma visa no, barima no anya lɛtɛ afiri hɔ a lɛtɛ no kyerɛ sɛ barima no nkɔyɛ DNA. Adɛn nti na barima no kɔyɛ DNA no? Ɔno ankasa ne nkurɔfoɔ a ɔno ɔmo ɛwɔ saa bio ɛyɛ Kumasi hɔ ɛgrante interviews upon interviews yi bi aba abɔnten aba expose ɛyɛ ama Tundra. Ɛno ɛgyina so ama sɛ bio fi kɛseɛmfoɔ yɛnim nipa korɔ a ɔde saa video no kɔbɔ kyerɛ ɔmo ɔmo sɛ ɛyɛ ama Tundra ɛne bɛrima no a ɔbɛyɛ nkrataa dama no no nkɔyɛ DNA. Ei! Yɛnko tia aberante no no mu nsɛm mmra. Na wiase yɛse aboa bɛka wo a na firi ntoma mu. Ama Tundra, wo nkurɔfoɔ no ɔhu deɛ wɔde yɛ wo. Yɛnko tie mmra. Ama Tundra, ɔfaa ne nyinsɛn wɔ Ghana dada. Wow! Ɛnyɛ Germany na ɔkɔfaa nyinsɛn. Ama Tundra yɛ obi a ɔtoo ne bo ase nyaa barima akɔnnɔfoɔ a ɔpɛ no na barima no nso pɛ no. Wɔkɔɔ fie kɔhuu maame, kɔhuu abusua a ɛkyerɛ sɛ amammerɛ mu no deɛ ɛfie amammerɛ mu no, barima no na ɔne no teɛ a abusua no nyinaa te aseɛ. Enti ama Tundra faa afuro wɔ Ghana na ɔde kɔɔ Germany. Nɔkorɛ ɛwɔ mu nyinaa no no because ɔkɔɔ Germany no wanyi akora maae. Ama Tundra kɔɔ Germany no wanyi akora maae. Ɛna na ɔnyem nso dada bɛyɛ 4 to 5 months koraa ansa na ama Tundra ɛkɔ Germany. Abusua, sɛ moate kwan a aberanteɛ no afa so de ama Tundra ato asɛm kɛseɛ mu wɔ Germany kurom a, edin ɛyɛ Adwempa Hene aka Nkrata mu King Kong. Bɛrima a yɛmfa ne yere anim nyɛ fam, metu a na ɔmo ateam, Mister No Pressure, Nkrata mu hene. Me mpo, ama Tundra ba a yɛbɛwoeɛ no, menim sɛ sɛbi kurom ase deɛ, sɛ woba na wobɛwo nko ara deɛ a, ɛyɛ nkrataa nti na woyɛ de woba bɛwo. Nti me, baabi a sɛbi obi de n'ano kɔ kɔbɔ kɔdidi nya sɛbi ne nkwa afiri no, mensɛe hɔ da. Metete nsɛm bebree ɛfa ɛyɛ Amatundra ho, but na ɛsan ɛyɛ me dɛ sɛ yɛn nua baa no ahunu sɛ sɛbi YouTube no a wɔretwa no, asisie ɛyɛ de ɛwɔ mu, YouTube no yɛ de ɛregu, te saa deɛ a yɛn nua baa yi atumi afa nyinsɛn na wanya ɛyɛ Schengen visa na ɔde abɛduru ɛyɛ Germany kurom ase a, ɔnsan nkɔ ɔman Ghana mu nkɔyɛ dɛn? Yɛn nuabaa yi atumi anya obi a sɛbe nipa no bɛsan de ama no, nipa no bɛyɛ nkrataa de ama no, na yɛn nuabaa no aka mu wɔ ha sei a, mo no a mote Ghana no a wo wadidi yɛn nuabaa yi ho pɛn, wotumi granting interview upon interviews no, wo mmom na wode ba abɔnten abɛtoɔ sɛ ama Tundra, amanfoɔ bi se ɔbaa Germany ha no ɛna ɔbɛnya abɔga bi na ɔne no fa nyinsɛn na abɔga no awale no adɛ aberanteɛ ama Tundra no na wodi nanaa. Ama Tundra no na wopɛ no anaa? Anaasɛ ama Tundra no na wopɛ sɛ ka wo na ne no tena anaa? Adɛn nti na sɛ bio Ghanafoɔ no bi yɛkɔka a mo se ɛna ɛnyɛ yɛse Asante ɛnkae. Ebi nie o, ebi nie, ɛsɛ wɔma abaayɛ yi, ɛsɛ sɛ Germany kurom a ɔte yi, sɛ onim na ɔkɔtia obi mmɔwerɛ so ketewa bi pɛ, yɛbɛhu sɛ ɛyɛ awosan. Germany a matundra abɛtena yi, wɔnim na ɔkɔyɛ hwe, yɛbɛka sɛ ɛyɛ awosan. Onim na wɔne sɛ bi wɔn mu twa ɛyɛ saa skit no bi kɔnya asɛm pɛ, ɛyɛ awosan, yɛbɛtwa no atom. Mo a mo gye mi, da bi a motumi ka nsɛm a na mo ano ayi mo ka. Maka akyerɛ mo sɛ ɛba ne Germany kurom ase a, nkrataa mu hene a memete ano. Sɛ asɛm ba na sɛ de bɛto m'anim na manka, ma expose nipa no a, ɛsɛ wohunu sɛ sɛ bio nkrataa mu hene a mekasa deɛ a, ɛsɛ wohunu sɛ nipa no ohia mmoa. Aberanteɛ no nanam Germany kurom a ɔkɔ kɔ UK ba n'asefoɔ yi mpɛ sɛ mebɔ ne din on the same thing. Yɛde ne nsɛm abrɛ me abrɛ me a ɔbaa na ɔno ɔyɛ makeup ɔ Ghana a ɔbɛduru ɛsɛ yi ɛyɛ the same thing but nipa no ohia mmoa. Sɛbi obiara ni wɔ ofiri ɔman Ghana mu ɛreba a na okuta krataa o. Wate aseɛ? Ebia sɛ wo maame na ɛwɔ ha na ɔde wo ba a, wo maame na ɔba na ɔnkuta krataa. Buroni bi na bi bɛfaa no, anaasɛ okunu bi na bɛtena kurom a ɛbɛhɔzel yɛ ɛbɛnya nkrataa na ɔde bɛfaa no bae. Wo papa na ɛwɔ ha na ɔbɛfa wo a, ɛyɛ the same thing. Eti sɛ wo wote ɔman Ghana mu na social media no a ɛda hɔnom no, maka akyerɛ mo sɛ nkrataa mu nsɛm wɔ this time kurom ase no ano ɔdene. Wote Ghana na sɛ sɛ woyɛ ɔbaa na sɛ wowɔ saa sɛ no YouTube no mu anaasɛ industry no mu na sɛ biribi kɔ so na sɛ ɛnyɛ a na sɛ wobɛdu kurom ase a na awo a ɛyɛ paa but nnɛ yi Monhwɛ asɛm kɛseɛ a aberanteɛ yi akɔfa de abrɛ ɛyɛ Ama Tundra. Wɔn kwan afa so ɔkyerɛkyerɛ nsɛm no mu. Wakyerɛkyerɛ nsɛm no mu pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Wa expose no. Ama nɛ yi yɛsɛ yɛn nuaba yi nkɔyɛ DNA o. Sɛ sɛ DNA na yɛn nuaba no nkɔyɛ no, ɔkɔyɛ no kwan bɛɛ so. Ɔkɔyɛ ama sɛ bi ayi aba sɛ bɛrima no a ɔne ne nyem yɛ na ɔte Ghana no, ɔna atua sika sɛ obi mfrɔ mɛsan ma no o. Mohu, da biara yɛka kyerɛ sɛ ahoɔyɛ a ne bia nie. Ama Tundra te Ghana. System no ɛnyɛ. System no ɛnkɔ ye. Ama Tundra atena hɔ ama Kumasi nsuo asɛe. Ɛna odwane baayɛ. Sɛ daabi o, Germany ano na sɛ ne ba bɛnya nsu pa anom, ne ba bɛnya ahoɔden. Enti ɛyɛ mo ya sɛ Ama Tundra hunu sɛ sɛbi Kumasi nsuo asɛe. Apra tete. Ne nuabaa no ɛbɛpɛ the good system atena mu no ɛsan ha mo. Me, manka bio. Ma expose no. Ɔbaa kurom ase na ɔnyem nyina no na ne nsɛm nyina kita me because me kurom a me na meyɛ nkrataa mu hene. Me bie mu a na ayɛ dɛ agye pum. But me hunu video wei sam sky akoa wei sei wɔde asɛm akɛseɛ paa na abrɛ ayɛ abaaya no. Ɛna ɔsan de asɛm abrɛ ɛyɛ sɛ bio nipa na ɔkɔyɛ ɛyɛ sɛ bio ɛnsan ma no ama ama tundra no. Yɛnyɛ extra careful ɛwɔ Germany kurom a. Yɛnyɛ extra careful. Ghanafoɔ no yɛ nipa bi a kasa no yɛ adɔɔso. Kasa no yɛ too much. Baabi a ɛka yɛn nsɛm ɛrekɔ no, sɛbi kɔma obi foforɔ a ɔne ama tundra nkasa ada. Ma obi foforɔ ne ama tundra nyɛ fine ɛmɛyɛ saa video wei ɛmɛkasa. But wo na sɛbi ɔmo ne ama tundra ɛnam no, that means sɛ ahoyɛ bi ɛwɔ baabi. Yɛwdeɛ bi ɛwɔ baabi. Ebi mpo a wopɛɛ no wampene. Wahu sɛ wanyem, wabɛdu kurom asei, wabɛwo. Ɛna afei na wobɛkyerɛkyerɛ mu. Obi mpo se sɛbio, ɔbaa kurom a no, ɛna ɔbɛfa bɛma no ne nyem yɛ a, nka yɛ perfect. Case close. But wɔn nso abɛ expose nuabaa no. Abusua ɛyɛ paa. Tap tap send aid dwumadie kɔɔ ma so yɛ asene. Yusu app na fa send sika kɔɔ my Ghana mu. Promo code ɛyɛ adwenepa hene bogum na abɛnya discount. Anas Boy Enterprise ɛbɛyɛ opiopio ayɛ dɛ ɛda ma wo. Destiny Roofing and Steel Trusses ɛso abɔ dan so ɛda ma wo. Gyata cement pɛ bi na fa siw dan na abɛda ma se. Ɛwɔ tundra w'ankasa wo nkurɔfoɔ no ɛna wɔn ayi w'ase atwedeɛ no wokɔ gyina asoro no ɔho wiase yɛse nipa a wɔn wɔn ɛkɔ ɛba no wɔn ankasa ɛna ɛbɛtan wo krataa deɛ wobɛtena kurom ase a me na meka sɛ fa wo ti ɛwɔ hɔ na gye wo krataa wie wogye a na wabɔ ho ban ɛwɔ nkrataa asɛm ho sɛnea ɛbɛyɛ a yɛrekɔ a wobɛtumi ayɛ de akɔ bi but nnɛ yi mo ankasa mo kumasefoɔ yi amea ho sɛ ama tundra ɔbaayɛ ɛyɛ awosan ɛna obi ɛbɛyɛ dama no bɛyɛ dɛ na ama tundra yi watumi ade ne ho kurom a ɛbɛyɛ dɛ na ama tundra yi ɛsɛ ama tundra mo de n'akɔ akɔhyɛ cage mu o wɔntumi ma ɛka obi asɛm wɔntumi ma ɛyɛ hwee because ɔyɛ least mistake wɔn bɛtwa no atom ɛwɔ kurom a ɛyɛ paa ama tundra sanu suro nkurɔfoɔ no wae na wɔn yɛ cool bless peace out. Hey sister, na kwan bɛpem me sei. Bra nka me ba wo. Adɛn? Asɛm a ato me. Me se m'abusuafo afrɛ me ɛnura yi aka akyerɛ me sɛ me dan na me bɔɔ so one month ago no enwunu gu. Ah, wo dan na wosi no Ghana no. Me se. Enwunu. Mabɔ Ɛna so sɛ na ɛna sɛ awie o. wɔamfa company papa. Company bɛn na akɔfa sister? Adɛn wonte Destiny Roofing and Steel Trusses ɛnka? Ɔmo yɛ hefafoɔ? Destiny Roofing and Steel Trusses, ɔmo wɔ Ghana. Sister, ɛba ndaa so bɔ da number one. Ɛna ɔmo san ɛbɔ daa so ɛyɛ 30 years warranty. 30 years. Na wei ka enwuni ka Destiny Roofing and Steel Trusses kɔmo na ɛsɛ kɔ pa so abɔ so ama wo. Ɛna tie ɔmo bɛbɔ daa no so so a, ɔmo bɛ ho free estimate. Free estimate. Ɛna ɔmo daa no so ɔmo bɔ so ɛma wo sɛ kim a, ɔmo use nnadeɛ. Sister, ɛna wɔn san nsu nnua. Nnua no wɔn san hyɛ no aduro ma no sɛ pika pika pika. Ɛmporo. Ɛnkanka mpo wura mu a ɛmporo nyɛ hwee. Na wote aburokyire ɛna wokɔfa kapentani bi a ɔhyɛ nkwankyɛn kɔbɔ dan so. Wabra Destiny Roofing and Steel Trusses ɛwɔ hɔ. Sister, mesrɛ wo, woduru Accra sei pɛ, wokɔ ɛyɛ ka no sɛ Pokuase, Amamole, Canada Junction. Accra Pokuase ya. Accra Pokuase ya. Amamole, Canada Junction. Woduru hɔ a wosɛ wopɛ Destiny Roofing and Steel Trusses, sister. Wɔmɛtu kaa akɔyɛ free estimate de ama wo. Obi ate aburokyire ɛna akɔfa carpenter ne ɔhyɛ akyiri sister mesrɛ wo mekamfo de ama wo nti wei deɛ nha ho koraa. Ɛwɔ mu sɛ ɔbɔ ka ɛnyɛ hwee but Destiny ɛbɛgye wo nkwa. Destiny ɛbɛma obi bi atɔ wokɔ a wose ɛɛ wopɛ sɛ wogye estimate a wo ho bɛtɔ wo. Nti edin no yɛ Adwenpan TV anaasɛ Becky TV. Wobɔ saa din wei kyerɛ wɔn a, sister, wɔbɛto wɔn bo ase ahwɛ wo kama kama kama. Na obi a wote aburokyire abɔ kaa si dan, ɛna wonkɔfa Destiny Roofing and Steel Trusses ɛmmɔ dan so. Sister, mekamfo de ama wo, ɛnha ho koraa. Yes. Wɔn number ɛna egu screen no so no. Wɔn email address no egu screen no so ɛretwa gu no. So ate sɛ wɔbɛbɔ dan so ama ama 30 years warranty. 30 years deɛ bi wɔ. 30 years bi wɔ mu. Na wei na nti wo ha wɔn saa. Sister, mesrɛ wo, ɔmbɔ dan so ma wa ɔn. Ɛkyɛn kula. Woantɔ fan a modan no nkura mpo na woda a wobɛda. Ɛna ɔmo dan so ɔmbɔ so a nsuo tɔ a ɛnyɛ teta teta teteta o. Ɔmbɔ dan so ma dabi ah. Ɔmbɔ dan so ɔmo abɛsua wɔ aburokyire. Destiny na ti din ɔmo abɛsua wɔ aburokyire nti ɔmbɔ dan so a woda mu a ɛyɛ foo. Ɛnyɛ teta teta teteta. Nti makamfo da ma wo nti wei deɛ mesrɛ wo wobɛtumi na ɔmo ankasa akɔ ne te straight. Abusuafoɔ bi anim. 419 bi anim. Saa pɛpɛ nti mekamfo ayɛ de ɛda ma wo. Nti wei paa deɛ fa ɔmo number ma me. Number no so na ɛsɛ etwa gu no. Email address na ɛsɛ etwa gu no. Nti sister abusua Destiny Roofing Sheet and Trusses. Ɔmo ba ama Ghana. Ɔdɔ, Maame. me kɔ kurom aba o. Na mpakyɛ kɔ yɛ dɛ ɔhemaa. Me wɔfa biem, ɔse me nsa ni ne sika wɔ Ghana. Ah maame na sɛ wɔfa sɛ ne sika no kwan sɛ ɔkɔ kurom. Na mɛyɛ ne dɛn? Tena fie na sɛn deɛ. Ɛkwan bɛn so na mɛtumi Me asɛn? anaa wonte tap tap nka? Deɛ a. Tap tap send. Na ɛno nso ɛyɛ deɛ a. App aba a obiara download gu ne phone so na wɔde register de send sika kɔ fie a yɛnte ne hwee. Ei saa. Na wokɔ abɔnten kɔtua sika extra. Ma mesrɛ wo, mekamfo tap tap send ama wo. Sɛ wo use iPhone a, ɛno ara sɛ wɔbɛtam na wakɔ ɛyɛ app store na wadownload de agu wo phone so. Ɛyɛ Android phone so so a, na wakɔ Google Play na wadownload de agu wo phone so. Mesrɛ wo. Ɛna wo send so so a, mesrɛ wo, wo first transaction abɛyɛ no, wɔyɛ sɛ wohia promo code na wɔsɛ wɔbɔ adwempa hene. Adwempa hene ɛda gu mu. Yes, nti mpaakyɛw, wobɔ gu mu a, wowɔ Europe ɔkɔ de wobɛnya ɛyɛ €5 free. Free. Ah, ebibifoɔ de sɛ mpa adeɛ fo. Sɛ meka fo tap tap send ɛda ma wo. Wowɔ America so so ne Canada deɛ a, hɛ, hɛ, maame, ɛyɛ $10. Nti mesrɛ wo, mɛnha ho, ɔbaa ho ɔfɛ sei, nkɔ abɔnten na obi akɔ sɛ wopɛ. Mpaakyɛw, wo biara no na ɛkɔ. Sɛ wo nkɔ abɛkɔ abɔnten deɛ maame. Download sɛ si atena fie, mpaakyɛw, na relax. Na wɔn sɛ mpie kɔ abɔnten. Daabi me hu sɛ. Me nkɔ abɔnten. Maame na adeɛ a ɛyɛ me dɛ kora mpo ne sɛ first ɔno nso ɛyɛ credit card nko a. Ɛnɛ deɛ tata Paul Amante mo sɛ dikanfo ɔbɛhu yɛ mmɔbɔ. Wɔse wo nsu normal bank card a wotumi de register ɛsɛ ne sika kɔ fie. Asɛm dɛ atadwe yɛate dɛ nɛ. Ti tap tap aba ama ahiafoɔ sɛ yɛsɛ ne sika nkɔ Ghana. Na rate no so ɛyɛ kama. Yɛnkyɛ biribiara maame. Mesrɛ wo mekafa ma wo. Ɔn sɛ w'ani agye. M'ani agye nyɛ ɛno nie. Ɛno nie. Ei me yere woyɛ bad paa wayɛ ne ntɛntɛm nti mesrɛ wo promo code no bɔ gu mu na ho hia me. Adwempa hene. Ae na nya €5 free. Ano mo mo Canada so ne US nso ɔmo nso bɛnya $10. Oh. Sɛ yɛ ɔdɛ. Ɛyɛ me adeɛ fo deɛ wonim sɛ mepɛ. Ei na tap tap yɛ kama. Ei tap tap send abusua rate mu hene. Auntie Isi na ɛfrɛ me o. Hello? Auntie Isi, uh, mo wie POP no, ɛne TV unit no, na fuel painting no so ɛ. Ei, ɛne company no yɛ kama, Anaspo Enterprise na ɛho pictures no asɛ na ma me. Okay, ma mehwɛ, ma mehwɛ. Ei, wow! Ade na ɛfɛ sɛ yi. Akɔ ɛma me fi yɛ look kama, Anaspo Enterprise. Ei wei na menkɔdi ho adanse nkyerɛ me sister na me sister deɛ ne da no a ɛwɔ si na ɛsɛ Anasboy Enterprise ano nkɔyɛ ne POP ne fie painting ne biribiara de ma no. Ei Auntie Sisi Nyame nhyira wo wei deɛ wama Anasboy Enterprise wayɛ me fie no kama paa menkɔ me sister hɔ. Bra, woaduru hanom? Okay, ɛnkyɛ wobɛduru ha wahu. Ɔmawie POP no. Ɔma send wo pictures. Yie yɛ me deɛ ɛneɛ yɛ ne ntɛm na fa pictures no bɛkyerɛ na me deɛ mepɛ ɔkɔɔ pɛ ntɛm. Saa ayɛ fɛ wahu. Mesrɛ wo fa brɛ me. Yɛ no ntɛm. Ah, tu mmirika wae. Na me deɛ meretwɛn wo. Megyina ha retwɛn wo wae. Hey sister, ɛto yɛ Na mirika mese mɛgye. POP ne wɔ he? Ah sister so to Mese mepɛ nkɔɔ pɛ ntɛm. Anasbo Enterprise sister, me so POP ne paa deɛ. Eh, hwɛ hwɛ. Hɛ! Na sister ti wo de POP no hwɛ ɛna ɛtwa gu no. POP wo fie POP ne Ɛn nie. ɛna ɔmo ayɛ no saa TV no. set no so. TV set no so so Na wo ɛna gu. kitchen no so. Ɔmo Kitchen no so. ara na ayɛ. Sister, Hɛ! Na ɔmo ayɛ fie hɔnom biribiara. Anasbo Enterprise Wosi fie na wopɛ sɛ wɔyɛ POP ma wo a, Anasbo Enterprise bɛyɛ wo POP ama wo. Wɔn san yɛ TV unit ɛka ho. Wɔn san to fie hɔ tiles nyinaa. Anasboy bɛsan ayɛ wo kitchen ama wo. Na Anasboy asan ayɛ de wo windows asan hyehyɛ hyehyɛ wo dan no mu nyinaa ama wo. Glass no. Glass na window no koraa wɔn yɛ sister. Wɔasusu type a wopɛ na wɔn ma wo estimate na wɔn mu tua mu 70%. Eyi ɛne ɛne sɛ bɛ sika ɛne wei deɛ deɛ wɔn number wɔ he? Wɔn number na egu screen so a ɛretwa gu no. Wɔn namba na egu so retwa gu no nti mesrɛ wo Anasbo Enterprise ɛno ara sɛ wobɛkyerɛ wɔn sɛ ɛyɛ Adwempa TV anaasɛ bɛkyɛ Eyi TV. POPs deɛ wɔn yɛ POPs mo Number one kenkɔn. ah POP mo kenkɔn na anim ade ɛde wɔm Anasbo Enterprise ɔkyaagye wo wie a ɔno ara na ɛkɔfa ne nneɛma efiri baabi aburukyire ɛde ba Ghana. Wow. Na wo Wɔn sɛ nsa ano ɛfɔ ɛfɛ. na wɔ PO maame hwɛ ne bi wo POP si hɔ Hwɛ bɛ hwɛ hwɛ hɛ. hwɛ gu no na sister mesrɛ wo wo dan na wusie no mesrɛ wo nyɛ mistake fa kɔma Anasbo Enterprise. Mpatsɔ mate. Baabi Mede a bɛhyɛ wɔn baabi a nsa. bɛfa hyɛ wɔn nsa na kɔkɔ da. Kitchen, TV set, Biribiara biribiara. POP, Wow, all type of POP. POPs, light system ne biribiara. Wɔbɛsan ato hɔ Glass. biribiara ma wo. Na glass Windows. windows bi yɛ fɛ. Sister, Anasbo Enterprise deɛ, mesrɛ wo. Ɔmo yɛ King Kong. Ɔmo diri mi kaa na meyɛ ba abɛka akyerɛ wo no. Mesrɛ ma menyɛ na mede Yɛ na yɛ na kɔ na menkɔ. kɔkɔ frɛ ɔmo. Mate. Wokɔ a ɛdi ma werɛ mfi. Adwempa Adwempa TV Hene, anaasɛ Becky Becky TV. TV. Wobɛnya discount kamakama. Oh, Anasbo Enterprise. ɔmo yɛ King Kong. Adwempa hene otwa supire kwabrɛfoɔ a wɔyɛ kwabibirim han bɔfoɔ otwa aburu mu wɔde putupuru yɛ aburaburu ma amansan wɔ fufuo tom.